best Nana Juabenhene in Adam almost say now. We said we don't want to have one penny for Parliament Group. Right. No, those who go. So don't so pana. We Saudi. Oh, that can't say more. Mo good that. Now so about you go do head here. We man of the buyer so don't go no be there body. Yeah. Mene me aketwa ne Juabenhene. Oh, sorry. Ne Juabenhene ane mabrewa ana Juabenhene ane mpanimfo ne me mahemafo achia me mpanimfo nyina ho ya hawia ya body bi. Oha adwoda atwa mu. Awia be don kole fa ko no mienu. Ne hu no ene ne masem media ya bayi. Sɛ Asantehemaa afei ɔde bi atudwa so ɔmɛyɛ enyina yɛ baatae na ɛmɛhwɛ mama yɛ sɛ bɛ ne potenten ɛnoma no etika kan kɔ bio no na nipa kɔ no a ɛde ne tu dwa no ɛfɛ no ɔde hyɛ amabonsu ɛnɛ sɛ atɔ ediem kana brɔfo nie ɔdama efie din de ɔde hyɛ amabonsu ɔkɔ school a ɛde ma no Margaret Siriboe nti Otuo Siriboe ɛbɔ Margaret Siriboe din a na ndi gya me wɔ ha
na yencha edi na kosia no nya se edi nto bi na de to no keke ɛyɛ awo nto atoaso di nto ɛde sɛ me nana ede beto no Otuo Siriboe I di Juabenhene from 1906 to 1933 o mapi o na ne manu ya aduana anum o bema mu a le ba bema otoso 9 e fe no Kwame Bona Anane Siriboe o chebrasin tem ekoye stock UTC stock ase e kono ti kono na obo ne brapi di yen pampi fe no kono Siriboe emu ha na ohia ode hye adwocha tabe omo di agunko fa ama nyame ehira so ma bema baako Kofi Siriboe edi kan bae na de toso mienu ambonsu ase amabonsu Otuo Siriboe ba Siriboe ne ba ne amabonsu sa de maga Siriboe na se Juabenhene nana imprenu ne imprensa so yinara nti etiye no dan de ase Ghana ebo blaster na ya shebo ayigo Juabenhene ye sebo kwa se Otumfuo Asantehemaa wa hye enana no animonyam ama bi so aka Juabenhene na tinse ya ntimi nka se sabi edifa etraha na me ba enso 1971 me be di hen no me maame kan se ne ofa pa ena na Otuo Siriboe di kan ena na Otuo Siriboe di kan ne mamienu a sebe Ghana poni ani won Justice Siriboe anu Supreme Court judge eye Morning Star ena Mr. Siriboe amekan won mienu kan se ene Otuo Siriboe di no yamba se yira nti akola abai nso be fa Otuo Siriboe II ana Otuo Siriboe II in bracket says abadi Asantehemaa nti mandaroma eti ene na je se ahote na ene gi abai so na se enana no oda sen ofa sen Asantehemaa ebebum se sebe nkra ne bum ade entimi nya ha nka se dise bibia kwa wi asen da bi nti efiri adwadan de efira fita sa atadwe ate denne o wa ate denne tina moba ye ba ye fra fita ne tuntun fita no nti anapɛ ne sɔre na benya itu anso ofiri ko dia ba ya ono nso nyame nchade ko dia hema ote sese ya ne Juabenhene no ne se ba pa ne se be Asantehemaa nti yentime ono sese sebe o America de ho prese nko beba nso nya botre obeba na wabeye ade na akwa ba de akwa da bo ba ya oche ono biansa ni ono so ni papa ni aba ene sebe ohema nti one o se oje ohe ho a na akwaje ono ho a nti ode ba ga besi ha nti se da ya ka no efiri duada no ya fia fita sa ne se ena ya wo de bia sebe ebeba na yede ensa beto ya sai em na ya ma enana no aba trance ema ne tiri nkwa asa ama na rechemu se wabai emwa biara wo ya widiem adwem mu esunsum mu ye bibiara mu no ebeboa no ama wadboa Otumfuo Asantehemaa adanachi ama sade Asantehemaa wachichire Asantehemaa akoduro apaja Asantehemaa akoduro no no so ede na botoye mu abetwae na chi ama akwankan ama no aba trance madama ibroha be dumenu nifa be don hwe ba ko nifa atwam de ene na ko trance ya aped bi kakra sebe nsuo kakra de be ye na ye ene nsa ni musa ne de kaka on pe bo mo de kakra nso ebo a
ma sɛ wɔn a ɛhwɛ nkotu si nkɔnsɔn ne akyame ne amɔdwafo nyinaa sɛ wɔn nso wɔn hwɛ nso ma yɛn na nso wɔn ho sɛ sɛbi panimfoɔ sɛ dua esi abɔnten a na ne hin deɛ wɔ fie nti yɛbaayɛ muhu yɛwie yɛ nti mɛ so ha nka sɛ yɛbɛhwɛ nana no ɛkɔ abra dɔre yɛ kakraka ma yɛn ɔno nso sɛbi yɛmfa nsa akɔ amɛto ne nsa yɛm ɔho na sɛbi akɔakɔ so pesika na ne wura so nkasa yi nti ne nyinaa yɛ adeɛ a sɛbi yɛdwen ho sɛ ɛsɛ ɛba na ɛbɛ no nso deɛ ɛbɛ no nso a ewura deɛ na yɛyɛ deɛ kyɛn onyan ne man na wɔ deɛ ɛyɛ ɔbɛ sɛ yɛba hint kɛkɛ na wɔhu sɛ ade ma ba asɔre ba yɛ no ɛyɛ ne gye wɔhu yɛ koraa otua koraa nti adeɛ wɔn sɛ nana bɛdi dɛbi na yɛayɛ tiafo wɔda ama mo hɔ yɛn a ebi a bɔkɔɔ yɛn ho nkuta mmɔne biara mo ho si efitaa deɛ a ne yɛ sɛ dwabe ɛdwo ebi ada ne kwan bɔkɔɔ wɔda ama na yɛ ba yɛ ɛma ne yɛn no. Eso.